angologo ahyante ɔboase mine malaria control program no ɛde ɛnuro akɔ pete ayasabea ɛne ɛdwa ahodoɔ a ɛwɔ ɔboase mɛnseni e no ɛmu ɔsi woe nso ɛyɛ anammo a wɔn nso ɛde boa sɛde ɛbɛma covid 19 yareɛ no ase ɛnterɛterɛ ɛwɔ hɔ ɔpanyin a ɔno ɛna ɔda ɔboase covid 19 team no ano ɛna ɔsan so ɛyɛ medical superintendent ɛwɔ ɔboase aban ayasabea doctor kwadwo asamua nyako njɛte ɛde tudwa.

ɔpani a ɔyɛ senior sustainability manager a ɛde ma anglogold asyante ɔbo ase mine mmanobɛɛdu nso adetuudwa sɛ wɔde nneɔma ahodoɔ agu akwanm a wɔde boa sɛdeɛ ɛma yare no ase ɛnterɛkyerɛ wɔ mpɔta mu hɔ ɛmmerɛ yɛnya ne nteɛ sɛ yareɛ ne pempɛn so ba no ɛyɛ anglogold asyant ɔbo ase mine yɛdwumadi ne nhyehyɛeɛ mu no yɛhyɛ aseɛ sɛ buroni sɛ yɛ activity and emergency preparedness plan

adehyia adanseman ganaman yasrànmó yaria no enya abosimuka ɛyɛ en ade a ɛwɔ hɔ yagu so a amena wɔ kasa yi yagu so a yenya new cases nti yanhue ɛhosuo yie.